obi akoda wo swimming pool onu obi akoda wo nwuram so break spiritual management nkwa netimi isi no wa committee ho ama spirit no eno no eye punishment and na wo punish spiritual marriage no you mu categories bebre yo ye wo de tumi ne e punish ono no be do anadwo no ase wo ne maguso so tiase ene ye wo de wayi wo ho ne wo ho aye honhom na akono eno ono de ye fe ne wa fa wo la a ketesia sima fa wo la sa ye wo no to so wo ho ene ye wo de wo bi wo ho no mu a wone obi akoda wo nwuram enwuram wonu obi da wo nwuram a emu otie tumi be wale emu otie wo mu na odwa na dwo no do nsa be wo eno no obi anu ma medo